Mema obi akwaaba ɛba GC News, hot news all time, latest and hot news ɛna mede ɛbrɛ mo. Ɛyɛ Hopeson Adorye ɔha NPP foɔ yi o, ofiri NPP mu no kyɛ sɛ Hopeson nsɛm wɔde to dwa no ano ɔhye yie paa, na wedeɛ wabɛ leak ɛyɛ Jubilee House nsɛm ne nyina gyina yɛ galamsey ho nsɛnsɛm nyinaa. Hopeson de nsɛm ato dwa. Na ansa na yɛbɛba ɛyɛ Hopeson nsɛm mu nyinaa no, mesrɛ sɛ wonya subscribe to the channel no a, mesrɛ sɛ wobɛ subscribe. Wode a wobɛyɛ ne sɛ wobɛ click ɛyɛ the subscribe button no na wa bell notification no. Woyɛ no saa, video foforɔ biara bɛyɛ upload no, wo so wo nsa ɛbɛka bi. Afei wowie a na wa like video no, wɔma thumbs up, give us a thumbs up, na afei wahyɛ hyɛ ma ɔfoforɔ so na wɔnyɛ bi na wɔnhwɛ na wɔnhu deɛ ɛkɔ so ɛwɔ Ghana bɛn mu ha. Afei yɛnkɔ ɛyɛ nsɛm yi mu. Ɛyɛ Hopeson Adorye a sese wɔde ne ntoma akɔbɔ ɛyɛ Alan Kwadwo Kyerematen, ɛyɛ Movement for Change, ofiri NPP mu no, kyerɛ sɛ nsɛm a Hopeson ka no ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wonim sɛ Hopeson no wɔ NPP mu no, nneɛma bebree wɔ hɔ a na onim ɛsiane sɛ wɔyɛ member of the party no ti. Na sɛ ofiri mu no, ɛne ɔne NPP foɔ no hyia na kyerɛ sɛ ayɛ nsɛm bebree. Na wei na ɔde nsɛm bɛto dwa fa galamsey mu. Ɔkyerɛ sɛ Jubilee House wɔ mpanyinfoɔ a ɛhyehyɛ hɔ a wɔn yɛ gala a wɔkyerɛ sɛ NPP foɔ national officers no bebree dodoɔ naa yɛ galamsey. Ɛno nti na galamsey no yɛako ako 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 a yɛntumi ntu aseɛ. Kyerɛ sɛ NPP foɔ mpanyinfoɔ no gala no deɛ, wɔn yɛ papapapa. Na wɔde ne nyinaa ato dwa. Ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ concession a wɔn akyɛ a wɔkyerɛ sɛ wɔn yɛ gala wɔ so no, kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa. Ne nyinaa fi ɛyɛ Jubilee House wɔ. Na Hopeson de nsɛm dodoɔ naa ɛna ato dwa afa ɛyɛ gala ho nsɛmsɛm yi. Na yɛn nsɛm mmerɛ no nkuti ɛyɛ Hopeson ne nsɛm a wɔde to dwa abere a ɔne NPP ne nipa no hyia wɔ hɔnom na akɔyɛ nsɛm bebree ɛfa ɛyɛ gala wɔ mu. Na yɛnti ɛyɛ Hopeson ne nsɛm no mo nti no. Beebi a yɛduru no, wɔka asɛm na sɛ ɛnyɛ nokora wɔn nim. Look, mo nkurɔfoɔ ɛyɛ galamsey. Mo si yɛ kɔ akɔ pa mo nkurɔfoɔ firi ga. Ɛnɛ wo ba bɛka kyerɛ me sɛ ɔkyena woto abama mi a, galamsey ni bɛma mo ayɛ. Woyɛ galamsey ni na wotie saa nneɛma yi na kɔto abama NPP a, na wonim nea woyɛ, na wonim nea woyɛ. Wote aseɛ? Mo hyehyɛ nkurɔfoɔ excavators nka kyerɛ excavator no kora ne kyekyɛ ma assembly kora na ɔmo fa nyɛ adwuma yi. Nsuo tɔ a, kɛ flood na ɛkɔtɔ ase. Me mo galamsey, me bɛn ho me? Hey chale, mo n ja saa asɛm no. Hey, nka mi bɛn ɔmo galamsey ho anka ɛnɛ nka mi ti ha, ɛnɛ nka mi ti ha. Mo bobɔ bobɔ nkurɔfoɔ di no, me ka ho. Me galamsey sɛ ɛtoa mo sɛ ma si hɔ da aba. Me say me ma throw challenge say if you have anything on that about me today, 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 pick me up today, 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 publish it. Mo nana mo national security mo da ah kobi. Na wa tie ni wɔ. Ní mi Ghana Post. Tie tie asɛ wɔ ɔga. Mi post national security mo national women's organizer wɔn máa ń kɔsi the excavators. Ɔno kura bɔ mo si ne. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Ɔno kura ɛ national women's organizer. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Ɔno wɔn mu deɛ nkyɛn ntumi stop galamsey wɔ kurom ha no, wɔn mo national officers no, most of them. Mi ka ho. Mi si most of them. Ya mi ka ho. Woyɛ national officer. Ne mi yɛ. Woyɛ. Na mi yɛ. Oh, mi se mo national officers, most of them, wɔn mo challenge ɛ bɛ bu bɔɔl mu din. NPP. Mi na mi ka kyerɛ o. Hwɛ, yɛ wɔ NPP aban mu mpanimfoɔ bi a they are doing galamsey. Wɔn mo fɔ wɔn challenge yɛ. Ma challenge. Hwɛ, wɔ boys na wɔn tutu adi ni nyinaa, mɛmɛ ni wɔn yɛ kita yi o. We know what we are saying. Wɔsi wɔn kɔ ɔda o tie o. Mi se yɛde wɔn mo wɔ contact. Afei de boys no na yɛ. Ɔsɔ ne wɔ contact. Contract na contact. Contact. Hwɛ, captain, last week a nsa ne ma no. Last week a contract. Last week a yɛ ba ha se, last week a yɛ ba ha se, ɔka nyabotrɛ bɛkɔ fam nyabotrɛ. So last week a yɛ ba ha se, Yafrɛ ɔma wɔn. Me ba ha se no, me ka sɛ aban mpanimfoɔ ɛnyɛ involved in galamsey a, yɛbɛtumi a stop galamsey in 10 minutes in this country. Yɛbɛtumi a stop. Sɛ government officials nyɛ involved. Yeah, look, wosɛ nsuo a ɛsɛfo Ghanafoɔ nyinaa, woyɛ wudini, wudini yɛ nya wɔyɛ kum adan ti na ɔmo kɔ na sɛ armed robbers ɔmo yɛ yɛ a, ɛyɛ ɔmo sutu ɔmo ku ɔmo. Nyabotrɛ bɛba, me make point. Me nyabotrɛ twɛ twɛ twɛ. Chairman, mani wiye. Me make point. Ana support galamsey? Ah. Wọ́n support. Wɔn kɔ tena national security, wɔn ti ma stop ɔbɛ tena ase nkɔ ɔbɛ tena stop. Na galamsey na yɛ stop no, galamsey na yɛ stop no, national security fo ɛ ɛ ɛnɛ kɔ yɛ yɛ. Ghana stop na nyɛ Jubilee fo na na didi. Ana pɛ sɛ abobɔ din. Ghana post wɔ ɛka. Wo pɛ sɛ abobɔ din. Ghana post wɔ ɛka. O please die. O jai jai. Nipa wɔ ti bi Ghana post. Ɛkyɛ concession no. Ghana post. Wo fi sɛ nim. Wo fi mi nim. Wo fi sɛ nipa wɔ kyɛ concession no. Yɛ nim. Ɛdi asɛm na mo kyɛ ka. Mímí kɔ yɛ bi. O jai ni ɔkeka keka no. O jai. Wo ti yɛ yɛ ama wo hwee. Wo soso ti adum no wɔ ni abere a wo defend gidigidigidi. Wɔn mo kyekyɛ kyekyɛ concession. Ɛwɔ Jubilee House no. Wo nya bi. Mini Ghana post. Wo nya bi. Chairman, try. He's making a statement, and it's a serious. No, no, no. Me, no, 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 Chairman. Me say wo nya bi. No, Chairman. Post Ghana post. No, Chairman. He's made a serious. Ɛdi asɛm na mo ti hɔ. Ah. Hwɛ. What's the one check concession wɔ Jubilee House? Ah, na den yɛsi esuro ni yɛ ka. Okay. Eh? Nipa oyɛ in charge wa de. Mo di abɛ yɛ bɛ bɔ di wa ha o. Bɔ. Ah. Ɛdi asɛm na mo ti hɔ. Chairman, mani wie chairman. Chairman, please. Ah, na sɛ ɔno no mebɔ a ɔno no ɛnka no hwee. Wote aseɛ? Ɛnka no. Na wo deɛ ɔpa mpanyinfoɔ no kasa mebɔ na ɔyɛ adeɛ. Ɛdi asɛm na ate. Ɛyi yɛsi fa ade bɛto dwa ase mi ni. Oh please gyae nea ɔkeka keka no. Oh ni obia. Hwɛ. Oh ni mi ho. Sɛ yɛpɛ sɛ yɛ stop galamsey sɛ na deɛ de sogyafoɔ kɔ wonim kaa ne yɛbɔ ɔmo ho ɛde ɛnyɛ sika ketewa eti na meka sɛ aban sesa a galamsey operations ɛsɛ sɛ yɛ prosecute nkurɔfoɔ a na ɔmo yɛ ɛyi ne nyinaa. Ei wowɔ list no. Ah. Okay. Ɛsɛ yɛ prosecute because ɛyɛ huge financial loss to the state. List no wɔ hɔ a fa bɛto dwa. Oh mane wie kyɛ. Ɛyɛ huge financial loss to the state. Nsuo look ɛnɛ. Wo wo nam na ɛdura sɛ dabɛn na mehwɛ na woyi ɛɛ eh, nsu ne ade ade. Hwɛ Ghana waterfoɔ bisa wɔn. Along na wɔn de ɛyɛ nsuo no ɛma yɛn nom no koraa no ɛnhyɛ da nyɛ safe saa. Na mmom wofa nɔmba bi na wode yɛ a seesei no ɛsɛ sɛ wɔn fa no bɛyɛ times five. Sɛ na na wɔn yɛ no first because of nsuo no asɛesɛe no ti no ɛsɛ wɔn use no bɛyɛ times five. Deɛ adeɛ na ɛto yɛn, yɛ health situation ɛbɛkɔ sɛn? Yɛn nkwadaa a yɛwo wɔn ba, ɛhefa na wɔn bɛduru? Yɛ deɛ sɛ yɛmfa de sɛ Nyankopɔn ayɛ yɛn adom. Yɛakorɔ so 50 deɛ na ɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn ayɛ yɛn adom. So ɔho deɛ ɛteɛ no? Nkwadaa nkwadaa na wɔn ba wɔn ba bɛnom saa nsuo no, ɛdeɛn na ɛsɛ sɛ ɛba? Na sɛ wotumi hu, meba, mede ma no si, mede ma no si. Na sɛ wowɔ, yɛka ne sɛn, party executives. The ruling government ne party executives ɛyɛ galamsey. Bobi Na mo di nso ase. abɛka gyɛnfo a wɔn deɛ ɛsi ahye the Ɔno wɔnyɛ excavators. galamsey ɔyɛ ɔyɛ ɔwɔ mining concession. Ah, na mining concession ɛkɔhyɛ na equipment ne ahye AGC equipment. And that's why he was he was. Nti adi ntina wɔn wɔn ankɔhyɛ AGC equipment. Ɛno na ɛnwanwa no. Wontumi masa bɔ wontumi. Ɛno na ɛnwanwa. Wontumi forest a yɛ protect wɔn no wɔyɛ wontumi nti wɔbɔ wura mu sɛsɛ no. Ɛma sogyafoɔ kɔ bo kurom hɔfoɔ nyinaa. Na saa kurom hɔfoɔ no sɛ yɛto aba ah na adɛ wɔn sogyafoɔ kɔ bo wɔn no ofi sɛ ɛdɛn so wɔn ɛkyɛ no eti sɛ ɛnyɛ aban mu nkurɔfoɔ na ɛyɛ a nka yɛn stop de dada saa sɛ wɔ enukura wɔ esusu woka wonya amane wonya amane ma bɔ nipa mmienu wo deɛ nkaeɛfoɔ no wo deɛ ɔmo ɔmo bɔ ɔmo challenge because sɛ ɔmo mmienu deɛ n'aba bɛto abɔnten ti no ma bɔ wɔn a wɔn deɛ mma abɔnten no yɛ wɔn deɛ wɔn wɔ hɔ nom o ti aseɛ ne mo akɔ akɔ sɛ ayi asa bɔ ka just like that na waka kyerɛ me sɛ ɛɛ ɛdeɛ bɛ deɛ bɛ me ba bɛma mo ayɛ galamsey ne adeade eyi obi a wo stop galamsey sɛ wo bɔ Ghanafoɔ ho ban afei deɛ ɔba abɔ mo ɔmo ayɛ. Double standard. Double standard. Patro ma chairman no mbrɛ galamsey no mu wie a mɛba hɔ for dynamite. Ah, sɛ ka obisa nka no deɛ nka obisa no ansa. Ntumi musa ɔno ansa. Because me me pɛ sɛ ɛno deɛ no menim hɔ bi menim hɔ bi. Ntumi musa no. Wo de bisa no sɛ na ɔnyi me mfiri mu wɔ platform yi ara so. Because amanfoɔ taa bisa me sɛ me ne ne nam nti menim ho bi ade. So de bisa ɔntwa ɔntwa. Dynamite story no to bo ase na kyerɛ mu. Wo kan na ha yi a. Mɛsɛ. Ato bo ase na san kyerɛ. NPP foɔ na ɔmo pushi pushi no ɔmo bɛ gye ɔmo ani so. Menyae na nka IGP afrɛ me nnɛ sɛ yɛse dynamite na makɔ twerɛ me statement. Metwerɛ statement na sɛ yɛbɛ formation. Nyabotrɛ. Nyabotrɛ. Okay, mahu dɛ ɔde nam to dɛ mahu sɛ ɔnka hwɛ nto dɛ menka me deɛ. Dabi ah. Mebɛsa deɛ. Mebɛsa deɛ. Number two. Number two. Me ana mefa too me ho so sɛ. Mɛboa because that time ne yɛn ani abere pɛɛpɛpɛ wa ɛyɛ 2016 na yɛhu sɛ yɛtwerɛ din a oh mama ga mesrɛ wo nyabotrɛ nyabotrɛ deɛ mekyerɛ mu bɔkɔɔ menkɔ akyire why Paul sɛ ɛba ne phone no so na ɛ. Me yere mpɛ sɛ mɛka saa asɛm no but mɛka no bɔkɔɔ. Okodu fi a incentive yɛ ma ne bi. Ɔbɛma me ɔbɛma me mensuro. Empress. So. Eti deɛ kɔkɔ yɛ ne sɛ mmea na mefa to me ho sɛ sɛ yɛreto aba a mmerɛ biara Volta region problems yɛsɛ o oh, Togofo aba wɔn ba bɛ register, Togofo aba wɔn ba bɛ register, wɔn bɛ register, all right, but me decide sɛ bɛ disable the system a wɔn ntumi ɛma mɛto aba. Ana meyii mmeranteɛ kakra wɔ Volta region. Mema wɔn take oath nyinaa sɛ wɔn mmɔ regional executives no obiara amaneɛ. Wow. A yɛbɛtumi akɔ akɔyɛ saa deɛ wei. Ɛna yɛkɔɔyɛ. Na yɛwɔ yɛn nua baako a ɔno wɔnyin wɔ hɔ. Wɔne Paramountcies no yɛ fine. Nti ɔ move yɛ from paramoncy to paramoncy ne yɛne ɔmo kasa. Yɛkɔ a no masesa sefa yi. Agya, yɛakɔ akɔ mema ɔmo, momfa wei mmɔ dawuro, momfa wei nyɛ sei. Yɛma obi sɛ ɔmo mfa nyɛ radio announcement. Baako koraa mpo deɛ, yɛ yɛfiri hɔ no, yɛnnya mpieeɛ no, na announcement ɛrekɔ so wɔ radio a yɛteeɛ. Ɛne deɛ ɛka ho. Ɛne yɛka kyerɛ ɔmo sɛ nneɛma a ɛbɛsisi no, Meyɛ wɔn wɔn nua. Mempɛ sɛ ɛbɛto wɔn, enti mo a momma. Wɔn ankasa kɔnfɛsee sɛ wɔn ato aba, ato aba, ato aba, ato aba. Ɛso so wɔn mmɛyɛ hwee ma wɔn wɔ wɔn village hɔnom. Ɛna me se, sɛ yɛbɛto Togofoɔ aba no a, Ghanafoɔ no bi ba bɛto. Wɔn se daabi. Ɛna me se, na adɛn nti na mo deɛ ɛyɛ a na mokɔkoto? Wɔn sɛ, ah, wɔn ba no wɔn abɛdaadaa yɛn. Na agya yɛasɔre ne yɛkɔ. Ada gya mede me strategies bi gugu abɔnten. Look, biribiara ni hɔ a yɛnni ne ketewa wɔ hɔ anaa meboa? Computer yɛ wɔ neɛ ketekete paa. Ɛdɛ sɛ phone kura yɛ computer. So ɔho neɛ teɛ no. Eti yɛ yɛ nsɛm a yɛkeka kyerɛ wɔn ti no, we put things together. Everything that happened happened in Togo. Okay. To scare. Wɔn a wɔn ka sɛ ana voter yɛto ɔkɔ akɔto ayi wɔ polling station a nti nka amanfoɔ kura mu. Sure. Hwan na ɛwɔ Volta region a wɔse mekɔ ayɛ mu yɛaba bɛto biribi wɔ hɔnom? Hwan? And I gathered the people. Eti ɛyɛ yɛ no na mema wɔn tutu motorbikes. Wɔn sɛ ɛy asɛm na ɛka na ahyɛ aseɛ. Ɛkɔ bɔda no so. Ɛhyɛ fa ɛnyɛ Ghana fo Togo foɔ naa. Ɛyɛ strategy o. Mekyɛ paa. Ɛyɛ strategy. I reported and they were happy. Yɛwie ade wei koraa no, momma yɛ biribi kakrakra na memfa nkɔ settle boys no. Sidi, kaprɛ! Ei. Me na meka kyerɛ wo. Kaprɛ! Eti ɛtɔ da metumi tena ase saa me sɛ, ei, kyɛ sɛ mewu yɛ koraa gama wu kwa o. Ɔhu ne ɛteɛ no. Me se boys a me ne wɔn kɔkɔ. Look, the day of voting, ansa the regional secretary te sɛ, Ɛnyɛ a yɛaba bɛyɛ wɔ Volta region ni. Wɔn bisa mi na mi si o yɛ nyɛ hwee na ɔsi hwɛ boys na brief mi. So ɔho deɛ teɛ no. Eti ɛnyɛ ade huhuhu bi asɛ ɛna ne yɛ nam Volta region ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Okay. Operation bi a ɛkɔɔ so biara no kɔɔ Togo. Eti sɛ IGP wɔ jurisdiction on Togo land deɛ a, then he can invite me. Maame obi invite me a, sɛ nyɛ me, me na menyɛ presidential candidate anaa meboa? Mekɔyɛ adwuma ma party anaa meboa? Yo atifoɔ, wei ne nsɛm a ɛyɛ Hobson Adorye de to dwa. Ne nyinaa gyina Gala ho nsɛnsɛm yi a ɔkyerɛ sɛ NPP wɔ the national offices wɔn nyinaa wɔn ho fɔre mu, ɛno nti na aban ntumi ntu ɛyɛ galamsey no ase, na ɔkyerɛ sɛ concessions a wɔn wɔ a wɔn yɛ gala no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛno ho nsɛm ɛna ɛyɛ Hobson ofiri NPP mu no ɛneɛ nsɛm kaa na wɔreka. Meka wo sɛ Juicy News so ɛna wɔrehwɛ no, sɛ wonya nsubscribe yɛ a mɛsrɛ sɛ wobɛ subscribe no alike na wahyɛ video no. Wo nso wobɛtumi akyerɛ w'adwene afa ɛyɛ nsɛm wei nyinaa ho ɛwɔ comment box no mu. Mobɛte me nka bio in my next video. Thanks for watching. Like and share the video. You can also drop your comment. Please don't forget to subscribe. Click on the bell to turn on the notification.